Akɔ aba ɛde ba Attention TV so. Attention, we inspire you more. Kyerɛ sɛ yɛretwe w'attention aba nea ɛrekɔ so no so. Ane, me, Srɛmuhema, magye akonnwa yi deɛ, ɛwɔ so hu sɛ mede nea ɛretrend ɛrebrɛ mo. Sɛnea me ho ase ayɛ fɛ yi deɛ, ɛnneɛ mede aseda bɛma Tees Collection. Ɔno na wama me ho ayɛ fɛ kama kama kama. Ɛnɛ nsɛm a yɛde ɛbrɛ wo ɛfa Agya Koo Kumawood actor ɔne ne Kelvin Taylor na yɛayɛ papa baako pɛ. Na wɔtwe mu no, Agya Koo kɔ eyie bi ase, na saa eyie ɔde ne brass band anaasɛ ne kuo a wɔbɔ drum ɛkɔɔyɛ na wɔkɔ perform wɔ aseɛ. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛ papa Agya Koo deɛ, kyerɛ sɛ ɔyɛ NPP, ne strong NPP. Wei na ɔkɔɔ eyie n'aso no, ɔne ne crew anaasɛ ne nkurɔfo no ɛkɔbɔ NPP foɔ nnwom. Wɔn wie na wɔn sɛ saa wɔn abɔ NPP deɛ, ɛna wɔn ntumi ngya NDC wɔ hɔ, ɛna wɔn bɔ NDC foɔ nnwom. Wɔn bɔ yɛ no, NDC foɔ no kyerɛ a Agya Koo ambɔ ama nnwom no nsi, kyerɛ sɛ ɔbɔ obi agye bi. Wei ɛna obi gyina akyire ɛyɛ dede sɛ ɛyɛ zu, ɛyɛ za. Ɛno ho abufuo ɛna Agya Koo nyaeɛ. Wei na yɛ papa Kelvin Taylor abɛkasa afa ho sɛ Agya Koo, mmerɛ na Kumawood no ɛkɔ so no, Agya Koo ɛrape abɔfra bi ɛwɔ mmerɛ a amowɔ set so. Abusuafoɔ, moma yɛntie Kelvin Taylor mmra. Sɛ mo nko ara na mode te Ghana hɔ. Ɛndra mekɔhu video bi, Mr S, Mr P sent some video into our group. Agya Koo, Agya Koo, the bomboclat budget will continue. Agya Koo gyimifoɔ wei wakɔgyina yi ase. Agya Koo ɔrape akwaraa on set. Mo a mowɔ Kumawood nyina mo nim. Mr S, point that video out na membɔ nkyerɛ nkɔfo. Agya Koo kwasia wei we use amanfoɔ hard earned reputation, nkɔfoɔ talent, ɛna wɔde akɔgye sika na wasɛn nkɔfoɔ talent. Kumawood, Agya Koo ne gu no kwasia sɛ ɔntumi nkyerɛ ne din. Ɛnna ɔnenam eyi ase na ɔtoto nnwom ɛma funu ɛsere. Ɔnenam eyi ase, ne ho fi, ne ho dwene ayɛ sɛ apɔnkye bi baabi. Ɔnenam eyi ase na ɔto nkwasia nnwom ɛma efunu sere. Aboa, such a useless brat. Akwa wadi nkɔfoɔ nim daadaa Ghanafoɔ. Ɛnna onye opportunity kɔgyina eyi ase nto nnwom ma funu nsere a na ɔde kɔyɛ politics. Metu sɛ video bi a obi ka kyerɛ sɛ, "Hey, fa wo Jimmy no gyae saa adeɛ no." Agya Koo rape ɔbaa, small girl, ɛwɔ set so. Mo a mowɔ Kumase a mo ne ne yɛ movie, mo nyinaa mo nim. Mo a mɛbɔ mo din, you people all know. You are quiet. This rapist, that young girl Agya Koo raped on set, mo nyinaa mo nim no. Agya Koo, mo nim no. Kwasia ne ne pa akyea wei ɔnam ano yɛ yɛ sei na ɔnam Ghana ɛna nkwasia keka. Mr S, show me. Ɔkɔgyina yi ase kwasia nka wobra NPP ba wobra yɛ yɛ anka woto woto ɛnwom efunu ah, anka efunu na woto nwom a ɔmo sere sɛ NPP na ɛbaeɛ no, sɛ nka ɛbaeɛ na wodi akyire keka nkwasia sɛ nka ɛbaeɛ yie a, kɛndɛ nka woto nwom ma funu sere ɛsere. Kwasia bi akwa wei, ɔno wakɔgyina eyi ase na ɔkɔ akɔyɛ politics, ɛna amanfoɔ kan ne bu afu. Woto nwom wɔ eyi ase ho fii. Ɛgya kɔ kwasia mpanyin wei, NPP baeɛ nka onya abira papa bɔ nkɔto nwom afunu sɛ nka talent na ɔse ɔwɔ kyɛn obiara no, anka talent papa, anka mfaso aba so a, anka ɛnɛ nka ɔto nwom afunu. Aboa bi ɔnenam na ɔrɛpurɛpu nkwara nkwara. Agya Koo, mese mu a mowɔ Kumawood mu, asɛm a moka mo nim. Mɛma mo one week, mo a mɛbobɔ din, mɛbɔ mo nyinaa mo din because mo yɛ accomplices. Agya Koo raped a small girl on set ɛwɔ Kumase. Mo nyinaa mo nim. Mɛbɔ date, abɔ year, abɔ akwara ne din. There's a reason why ntɛmi mbɔ saa akwara ne din. Kwasia wei ne nam Ghana ma mo to so wakɔsi Vietnam military camp dan fun tantan bi de ne din akɔbɔ ho wɔ Kumase. Nti Agya Koo onye opportunity a na ɔyɛ nkwasia politics. Wakɔgyina obi ayi ase ɛhɔ na akɔyɛ campaign. Agya Koo nduru 60 years, ohun dwene ayɛ sɛ apɔnkye bi ahɛn mu, adwene bɔne korɔno. Kumawood egu nyinaa yɛ Agya Koo kwasia mpanyin wei. Ɔnenam Ghana deɛ obɛdi nti anibere bɔne ɔn deɛ ne paakye ayɛ dirty riffraff wei mu na yɛde ɛyɛ Ghana politics. Kwasiade yɛbɛtena ne edi ɔmo atama na mo bu ofu. Wei a wɔsuga wei wayɛ sɛ bɔɔla kaa, ɛnenam Ghana keka nkwasi asɛm adan a ɔyɛ Asantene nti obiara NPP gyimi a ne edi akyire. Na wo NPP baeɛ no, anka kɔ ma wo, ɛna nka wo talent ne papa, anka wo tete eyi ase ɛto nnwoma funu. Ayo, wei deɛ, yɛn nyinaa etie ne Kelvin Taylor ɛkan sɛ Agya Koo. deny anaasɛ ɔkasa fa ho deɛ, ɛnneɛ ɔbɛbobɔ wɔn a na wɔwɔ set no nyinaa din. Wɔn nso a wɔnim nea ɛkɔɔ so saa mmerɛ no, kyerɛ sɛ wɔakata so asi. Abusuafoɔ, aha na mede mo bɛsi. Makra mo.